On the 14th, we did immediately. Me say. So about the boy and put me and walk or can't Christ Yesu Nasi. And my Yesu Christ whom so bana yibia. On the 14th, for Quasiadano, I'm say Sata de Fitabra. Me say me de adusham perfume. And the back Nasi. Kai bosumi wom never bosumi di anymore. Ye was September, ye be October, ne yako November, na yaba December, ye di kuye. Na tene ne no koso, oyi de bichiro, na nneɛma esisi, na ni nyinaa bewie, na kwasi ada no mede aduhwam no aka na ho. Sɛdeɛ honhom ahuntasɛm bisiti na efiri soro no bambɔ yɛ odia na nneɛma sesa tumirika fare dodo obrɛ me die be pia ma no foma de dodo obrɛ me odifu adwuma Benjamin Righteous City na mechi Oba ye chechere Righteous City afeni ya hyase ye chechere ya hyase ye chechere Edofu amimi apostle wo ho amimi apostle ese mi apostle na nyame ya adomo a saa no kwasi ada maka to se perfume na nyame ya adomo a ochina na wotwe na mede be kan nipa na ase no aye nipa na ase adwuma no medofo enye ye fe ne say 100 cedi ni 50 cedi perfume enye 200 cedi ni 300 cedi ni 400 cedi ni ayi perfume a perfume papa ne body so we fa perfume me say 200 cedi 300 cedi 400 cedi ni ade na 100 cedi ni 50 cedi adenti have the perfume na be kan na ase a oba na perfume o de kan Yesu Kristo na ase Matthew asempa no o ka kire o say sa perfume no oba de be kan Yesu Kristo na ase no efiri wo kwon sa perfume no kura bi amabio na so oba de perfume ane body perfume papa Mami apostle wo di fu ajo Benjamin ni Yankopon ya adomo a on the 10th na wa ho na bo nu apo no nyare wo ebe sa nya nwade a ebe di adi wo me se kai say September October November December akabo sume no miensa nan but aka miensa ne kakra saa miensa we no ene kakra na aka no ni nyina baba ba bi to aso ho ne ya asem menu mi ti na yeye da ruade asekwa ne ka kire ho se nka benya ananka ochina on the 10th na ne mieshia ochina on the 10th na ka ne mieshia Righteous City ya na obo ho se izu etufo Nyankopon ba bia wo Ghana ha bia se wo sunyan takrade kintampo brekum jenechene doma hinkru
Ehenefa. Wo bichim wia nkwanta. Wo de basa tachima ntia dema na de aba akoma dai nkinka su. Na de ba besi ye friend say a friend say abofo na de aba ofin so. Ifiri abofo di ba nyina. Wo de basa de besi bo ho. Kono no ma francho na akeka basa na besi. Wo do pekura uduru makuru junction also pedwe so ka. No wa fa bi do be ba dwo so uduru dwo so a chen kuro mu ni. Oba Rachel City on the 10th. Sisi wakene. That's a dear net name. We a party bi. Na menti bi da si ye wo me. Nipa bi so bitimi a Kristo amana hu tinto bitimi a mahu se tenene ni. Bi de minim se ye kasa kwa. Minim se ye kasa. Minim se ye kasa ko ntini ye ka kire mi se eni ho amagie die. Ese memfa mani hunu da ena men ye nkyere ma de kode da nti ye sini ho ameti ase. Mene nam Yesu mu bisa na mengu nse se entre sa. Aw. China. On the 10th ayi ukwa de be kusini kwasiada 14th. Boaboa ho ne bra. Boaboa ho. Oso waji Kristo Yesu edi ampa. Hwe. Me se kremoni timi twa ticket. Odi free eko Saudi Arabia. Ebi a in and out no. Ticket ni ada do bi su be se 40,000 and 50,000. Ye hotel ni bibi ahyem. Afọ kwa no ma bi obedi ni ada de nka ho. O sei ne de koba. Wese onya Ghana ha ya. Ghana kura menye so se kuru bi ka. Wo free kuru bi so ba Kumasi ya bedru be se 600 cedi. Ebi wo sa MCR se wo free kuru bi so ba Kumasi bedru 600 cedi. Ana 500 cedi. Menye so da. MCR for si bi ni ho. Na se ne mi no mi ni etia yi. Etia yi. Nye die ni na 50 cedi ne 100 cedi ne 150 cedi ne e friend say. Ebi abro so 200 cedi bi. And after the aka 20 cedi 30 cedi ne 500 your friend say 10 cedi ne the aka. Yetira yi Kristo som fapim ni Kristo som boshi ni ebi a wo bia. Ma nso woni nyime se kasa na kora America cho se tenene no be ade kodie bi ti ade kodie no. So ji Yesu di no wa koma nto yam keke. Ye be wie no ni ase ni be yi. De awu ni be nyankwa. De ndaso asan mu no ene daso bebam eye miwura Yesu Kristo o Nyankopon ba no. Ne boshe. Ya se ni be yi. Yare bebre asibetu nyarewo bebre asibetu badan seri man do be bobia bo mame na yenhwe na yehu Nyankopon nam na homo broso me kato se program ne be kwawe na asefade anwade a eso te ase badan seri man do be bobia bo atifo atufo video na bubu atifo atufo video na bubu ya dia ho ampasi dan ko son kai ewura Yesu timi Israel na kupoti for kronkron mini abayi eni okun omo hwe mfasode a omanya firi Nyankopon ho omo hwe nkwahusa ne omanya firi Nyankopon ho omo hwe wochi onsa ka onya medi for omo so sese Nyankwada me papa oti for Ajima Benjamin die ntia wari fuwe wo mo kasa anie me pa so ebe busumi nie ono kwafo no onyamfo Nyankopon na mo so aye yekwadu atose Israel Nyankopon tifo kwadu ni tie Nyankopon asem aka se kwadu se mo onyo de nipa nim se petition na emo wonya ne mo sonso ya eblo de ni na yire se o mo nsaka bie o makofie o meje mo kwadu ni nyina na se nso mo nim se de yewro tifo Ajima Benjamin wisi TNT na wonu nkasa ya ntofo mo da onya me di fo so mo di kwadu ni ye no na huro no o ma nto awu ono mo tisire no mpa ba bi de toje na yana na ano onya me di fo o se mra ona musu bi
bie TV no ana o se da bi TV am use no aye dada ti me kwa tom no na ma ba use oyamidi fo so kwa tom no o use na ye na no free fie one ne yire ne manyina ni fie akwa adwuma du anyimre wo paaja one na ba bie pro bie ye kokko so TV no o so TV na TV na ni aba blue no adan no watum no asaso no watum no asaso still na se blue na eba so ba voice ne de kasa ne de eba ba se ni be ban fo yini ne de emba no adan no see TV mu na kokko ye ncheye na me ye ne tai onye kupo TV amira TV ni siso no me pa so se da Rochos TV ba woni de na ba ana one na yidi pie no baba tena aya omo kwan na no onye kupo di fo so omo to no ro se da bi ana no kwatinu onye mi di fo na yire na kai okunu no ana omo ko fa kwadu no no hono no omiri TV ni sise ana onye mi di fo mayi o mani omo de mu di omo nkomo na bo mo voice ne de anu na akasa onye mi di fo we na papa isi oto no ma no se da bi ma mi se wura ta mo na me hwa de onye kupo TV o mini oba ni okunu se aburo omo de kwadu no no TV no so oyi na ni kakra no afa o se ko wura ja mo do ma TV na ntimi ma no asasa na no kwadu ni ti onye kupo se nti onye kupo TV o se kwadu no no de TV no so no asedanka onye kupo se owura ja mo kokko share ya no na TV no about life TV no about life Israel no kupo ba GM onyamidi for TV na oso ani aye blue no odum no oso wa jafe de wa pre na so de kwadu wuro no kokko to so no onam siti akwadu ti ayenti onyamidi for TV na ba life wa osi afiri wo be pemu na 3 weeks nie ani mo na ni da yenu nyina wanto yenu nyina wo ho fodia onyamidi for so mo di aseda omo di ayehie omo di na ase omo ko so do ma nyankopon da sada wona mo so otom na oboaye na okaye omo da nyankopon ase omo da nyankopon ase amen ozo hwe adanse no a be ma ne yere ne di adanse oba nso ne nikunu ndo mu nyina na de omoni hunu de asi akoto TV mu no ohwe ye akodwuma aba oso a kasaba picture ma na no kodu no am kaso bi am fa nshi amen kodu hunu kodu ne hunu obu bi ode koto TV ne so opia montene ye ne so nsan kohwe a afedie TV naba ebre ntina omotwa so wonso wose efiri sada na blesi na ye na otwe miensa na edie wose no wo hwe TV ne no ano problem ne ma biem kodu na tie me kasa etie me ne ya anwade ne hunu kodu hunu abrante ne yira ko ma to mu yem nse wo hwere na eka anka TV ne mesa na ko bobra oto ye nche no a na odi kodu hunu no koto so esa ba ye no nso mudi adanse ne ho ye ne de tu bo so obontin ko no wo yese ya ho ne se eka bi afiri ne so bema na ho ne se eka bi afiri ne so ko TV no eto da kra se ya enye kwa ade ko no enye ka wo ko bo no na eya sini pagya wo pagya ko no na se kwaje ya ba no en ne ya na ebi kura wo pagya ko no aka cho se bia nyame adom a 3 days ana se chena bra wo be ko no wo nim se wa ka cho se chena bra be ko no wasi manwi en wo kura na ekum no etimi ye o yasne se ti ye o yasne TV ne se ye eto da so da ko no ka se manwi se pe e kire se wa hwe TV na be ka dem kire ko to foforo asedan ka odi fo ajobeja me nyankopon di eti wonam kodu no so ne hono TV a se no Yesu Kristo di ne mo ode to so no TV na saba kodu me ka o se nipa bia na no de bi baaye no ba bia ofi baaye bia program tumi ka fa ho adanse e bra adanse en de dooso fa bra ne china no
Mira Yesu Kristo aye ne chance asa de ama ba bia wo bia tumirika na no de fa ho adanse tumirika enkrofo gusu di ho adan e di adanse bia fa de ebra fa adanse ebra be ka de Kristo nam kodunu so nam menne so de ayama na won toatoa so nsampa Kristo asoma na ko di fo adwa Benjamin enyare wa asa ahode ne aye ekwan a abie be kan yenum nyina fa hye bi Nyankopɔn ne wonya ifiri ukora de ekro ba bia wo bia fa de tumirika osi ni kwasi ada tumirika ne fo adanse ebra yensan hwa adanse eba ko yentie ba ko ne nsam rasis do be bo bia abo for menu be senka Kristo ansoma wa kasabrin ko ne mobrofo kayade agunani mu ase ne sanse ya soma wonti no Kristo na moso ayi anim guase ananka eba no so wayi afiri hono mi wuro se Kristo nkoso an wonye okese onamidi for menu be say 2017 mu okwaya sabia okwaya ne ka kire ne se ni kidney chimati aba ho ne saa chimati aba ho no say chimati aba na aba ho no mo so wonya yade pa wo kidney mu onamidi for menu be so mo de ne to do so omo ye na duro ye dai ankosi aga eti ohyaase se ana ehyaase se ne na ase honhono na wonya infection azuso woni ni paduam ohunu ehun senkyere ni bi woni ni paduam okobi omo ka chense sa ni kidney no problem abamu yade abamu no ena ema ni hunu sa na se to so sa dia jesi omu yifiri ho omu kopa bi de ma no miwura wode ne kosami ne yade eba wanim yewura na Onyankopɔn na akwaye biem miwura minu bayi edi adanse se ode ba wanim no adanse ne sana ne nase na honhono yewura wo so de kire wo kra se ena ama ne nase honhono afi nso ne hu da no ohuna mane yade bebre na eda edi woni ni paduam doctor fo ne se saade na ofa mu ne ntia ana sa yade na wanya ne ntia na yewura ubo Onyankopɔn din minu bayi di adanse se yewura ubo Onyankopɔn din na wo srema no onyamidifo minu bayi se ampani ampani ampa Onyankopɔn akwayi yade na firi ni paduam minu ba so regional ho miwura adanse edi kan ne so ba wanim na na ase ahonhono miwura ne na ase no na atwetwen no onyamidifo ne na ase no ana atwetwen no awurade ba chew onyamidifo de to so no se o se ne hu na na edwa no no bibi wo phone no so pato facha camera no miwura ne na ase na honhono pa na honhono pa amen miwura ne nase na honhono na yede kire camera no ne nase no na atwetwen no
onyame for de sato so bio no se ose ni nipadua mu no efiri na pampam si ne nan mu no mi wura wo se ahoto abam ubo onyankopon de no ahoto abani nipadua no amen minyame onimi nyame minyame obeya mami hallelujah minyame gifo ajimanyame obeya mami ohwe adansi ya unse sister no ne kidney ne ntina ne nase na ose apagya sana rota fo nso aka kire no omudi ka aka kire nse ne kidney no onya infection onya problem onya yare ye ho amo ka kire na ne nase ntata wo ho akiri hu se ne nase pagya ahonho no ene wo de call hospital wo bi no mo ka kire ne se ne kidney ntina amasa ade na hyase ohun ne sa no no be ka kire me se papa sei na doctor for ka kire me afeso sei na me so asi me honam fam me nipaduam na ase na ahon no abeka kire me na metene me nsa de ma no me nsa sei se dem se metene ni program na metene me nsa sei de ma no Yesu Kristo dini mu akedri na atechema na ama na ase ahon no ogia de dia ma na ase na twetwe onya ne fa ahodi osena ne ho hyehye na ne ho dwa no free ne tiri su kosi ne nase nyina Yesu Kristo na azedrim sanka izetu fo nyankopon di etu atwa we na make kire ose metena mensa program nim bibia ne wa obeto se obeto ade we ansa na Kristo afa me so agiwo bi no yo suma na ode ne honhom ne na ho ode atena mi mu ensa didi ayi obi kidina ma wonya adanse wonya ogie no e wode ye wonso ebe ya ama ensa we de enema Kristo nam so aye ne eyi bebre e uncountable untimi nkai eye bebre untimi nkai mensa we no prayer materials, no prayer items. In sini nyina ya trosem. Ya homone enuyama. Ntina Yesu Kristo ba ya no pamfra asori fie no. E bonsam nuyama. Se wo kwa asori se wo beto ade ansan na Awurade aye. Nyame nye wo bribe ansa. Nyame oje bribe. Yesu oje bribe. Fake Yesu. Fake Nyankopon. Enye Kristo akwa nye Yesu akwa no. Ifra won to aso nipa Nyankopon so mo nyina onam ye ne so ensa so ma Mose poma no wan tan mo obi a Mose de poma no kire po kokko so e mo pai Israel ni ba bia no otu esika ansa na wo fa ponim ebro muduro botan ni skom do man no Yuro di fo Mose o de poma no ebo obotan mu nso firi mba no Israel ba bia no otu esika ansa na ono mu nso odi bi to Nyankopon omo obi a bibi se beton o de ma wa eye kwa dodo me nipa bia se wona asoma na eye kwa di onam ye nsaso ye ne so no ye na de abode bia me kasa kire bi to Nyankopon asambe anwade bi tie me ne etie Awurade asambe anwade abode bia akonya we kura mete so kwa me kasa kire bi tie Awurade asam ebe te me ne be anwade akonya we kura me amete so ebe te me ne ebe anwa ebe ya anwade ensenkire ne ndiye no nchese me nton onfa ma so seton dabi ntina Yesu Kristo kana dansi pefe se wode amakwa okwa afa kwa makwa Matthew chapter 10 aso kwa afa kwa makwa tinyame ya doma metene mensa ewo dwumadi ni mo de kɔ na da bia
yare bia o yare bia ka wakoma to yem o de ene se fa adwen foforo mfa wadwen fon no mehia me se wadwen ne se obegye Nyankopɔn se nkyere ne kwam se kyene ne o se ko hwe ahene ne tene ihia madwen ma o Kristo pe madwen ma eno achi no Onyankopɔn wade nam Kristo so be fam so adadi ahodwini wade ne nsenkyere ne ti mensa a metene no mensa metene no emu nua bi na ohunu no de meka sa akere no so emu ase bi na okyere emu adanse bi na otie no apo no tie mene na atie Nyankopɔn asema ya anwade Kristo Yesu ni munyam adanse bi ebedadi wo so na zet ni Kristo Yesu dini mu na Kristo nam no so na mensa so pai fa hunde de manipa Kristo osuma me no how bi anya how wonanim I tell you or how bi any way or how wonanim Onyankopɔn hu mo bona o ma won kwa se de be ya da ne beduru adanse no betia bofo fra asama me na ya sa hwe I want to also say a month and 2 weeks. The son in now watching you as a debut. Kristo me da was within the podium, then upon in the field. Occasion for them, then upon the free, no be free no. Adansidie kwa so a yewura yenu pia e wo ha de yenim ni nyina ne se ena kakra bi ekem ni ni anu ma sofi ye ko ba bi kakra etibira ya seye ebe fie no de be wu ye ne se yenu ya be ne oni woni en omoti animu ho na na ye brother yi die oda kete so wodi ne kran apinisie ofu otete obre ofu na mu ton okasa me ho se sofo mumwami o na me pre paso nyam na ka sa kire me praise God time nti ntwa so na ye nto aso ohwe abrantie ne so a wezo so ho honso ne nan no ahuna wu ede ne duru wu mawi
na yɛtam no de ne baa Kristo Yesu din mu na me nsa so agye no nso hwɛ aberante no de me nsa ka mogya paa mogya fi mogya su fi a epuba te sɛ agula nsuo me nsa nam de bɔbɔ ne nan no ama adeɛ ɛwɔ ne nanim a ɛrekunu no me nsa nam de ka ne nan no nti saa nsuo no nyina epie ba epuba te sɛ agula aniwa hwɛ so ho epuba te sɛ agula aniwa me nsa nam de ka no nti nso fi no nyina di mmirika ɛba sɛ agula aniwa medase so ho de saa nsa na meka to sɛ firi ukora na ɛkɔ no abere bia de ka nipa saa na Kristo nam na humaboro so afa no so ama ne gye ne nkunum di adadi ama nipa na ne bɔhyɛ ɔde ma nipa nyina Kristo Yesu bɔhyɛ ɛno ne adenya tene ne nso nipa hu na de korɔ na esubo di akyire kwasi ada no yɛ nyina ɛhyɛ atade fufuo yɛhyerɛ Awurade di na ɔkyerɛ yɛ oyi tini ne adi kyerɛ no ɔkyerɛ yɛ na kwan no a asade perfume ayɛ adwuma ma nipa na ase sɛdeɛ Mary Magdalene Yesu Kristo sɛ ɔbaa Simon wɔamfa mo wansɛ me tirim but ɔbaa yi deɛ ɔde aduhwam ɛna ɛsra me na ho me sɛ ɛhɔ yɛ pause me de asi sɔpɛ ɔpɛ sɛ nka me kyerɛ wɔ mu me bi mu kakra kyerɛ wo dabi makuru so no wei a mekan wei perfume yi a me sɛ me de bɛyɛ nipa na ɛsɛ adwuma yi asɔfo no bɛwia ne sɛsi a ɔmbɛwia ne sɛsi a ɔmbɛwia ne sɛsi a ɛtima mia pause nti Nyankopɔn yɛ adom a yɛnhyia ukuada kosi ada Nyame adom ɔkyena ɛne me nhyia ɛwɔ Righteous City adwo so Kumasi ɛkyɛn kurom fa namba no na akɔ so a ne ɔmo nkasa no mo nkyerɛ ɔkwae ne ɔmo a direction yɛ ne ɔtumi ne me nhyia boaboa ho na ɛfiri ɛfɛ ne sɛ ukuada de kɔ no ɛne odiifo adwa Benjamin kɔ so ɛhyia wɔ Righteous City Ghana ha baabi a wɔ bi a aberante ne ho atɔ no ɔnso wuti adanseɛ no wodi no a ɔsɛ no wɔda kɛtɛ so afei deɛ wogyina hɔ a wodi adanseɛ ka adanseɛ ɛnyɛ berɛ ne yɛbɔto a so abɔ sɛ kuro no ɛwu ama afei deɛ ɔnso ɔnam ne baabi kuro no awu fa ho di ayɛ ne dea ekuro no atumi awu ama kotwa bi a ma ameda wo kotwa sɛ bi a ameda wo wɔkyɛ sɛ wɔyɛ Kristo honhom nsɛnkyerɛnne Kristo tumi nsɛnkyerɛnne ekuro no awu ama kotwa kɛtoa so bɔ yɛn ka bɔn mekɔ bisa asɛ na kotwa no wɔ na ne nua na ɔde ne to ka mu ba ne sɛ dabi kotwa ne nyinaa yera te sɛ deɛ naano aberante na ne twere wɔ no so a ne papa sɛ suafoɔ na ɔmo bɔ ya nkɔ a ɔkɔhyia Yesu Kristo de nsa kan na twere no kɔ yɛ afei amono mu hɔ n'anim kotwa nyinaa yera the same thing aberante na ne nan ho kotwa na yera ekuro no wuyɛ na yera wuhu kotwa ɛhɔ ayɛ torotoro te sɛ deɛ bibiara nyɛ hɔ da ti Kristo yɛ adom na ɔma yɛn nkwa a ɔka yɛfra adekyeɛ ma sɛ de ne bɔhyɛ a ɛkyeɛ no na emu nimdeɛ so yɛ so a mmienu bɛhyia na ɔnam nsa so nneɛma nyinaa mu fa ahodi bɛyɛ ɔna ne mehyia ne dea baabi bia wɔ Ghana ha bia ma ɔne nyina ka wakoma to yɛm so ɔne mbɛhyia odiifo adwa Benjamin ni Righteous City ni Righteous TV na nso mene wɔhyia no mmerɛ baabi bia ɔhwɛ ma wɔ fie ɛkyɛn kurom ɛna wobɛhu me Kumasi adwo so ɛkyɛn kurom ɔbaa Righteous City Junction ɔbaa w'anim kakra bi abɛpem w'ani so wɔ soro ɔbɔn sɛ Righteous City ɛhyɛ ase a city ne ɛyɛ ho adwuma ba Righteous City na Kristo bɔhyɛ ɛbɛda didi ama wo amemfa wo nsi Nyankopɔn yɛ adom a yɛbɛsɛ ahyia ɔkyena deɛ ɛyɛ asɔre na papa no yɛnyina yɛhyia Kristo Yesu asomdwe nka wo baabi biara obiara wo yɛbɛsɛ ahyia bio
Amen. Amen. Praise the Lord. Yada onyankopon ti asefo ase. Edo yin so. Odifo adwa Benjamin ni. So onyankopon ti asefo ya adomo a. Edo ya me ne wo hia yi. On the 10th September up to 14th September. 10th ni wukuada. 14th ni